Answer na obedo pansek no. On sane fa so. Na dua kase bi ese honom. Me ba cho yese na first no wuduru honom na se wo ye beyifuo. Se sunsum bi wo mu a enye. Se wo ye nipa bonini. Na wo bekurum ha. Obebo pa. Obebo pa. Yese na ni ye ba kon. Na hini ye ba kon. Ne moma na ano bibia ne nsa ye ba kon. Ne na ye ba kon. Oh, okay. Yes. Ase otimi bo pa. Esan adwembone a odi ba kru no mu. Abusianfo me koso akai wo se obeko comment section na se ben gift me de ne ye de ye huhum nsem ne honam nsem ne ye de bro midin ye ne kofia mo jansa wo cham obo ntutuo sabi mpani so ye bi na ye ateteko atufo eno ansa obe subscribe no wa comment na abre ni abenyina ye nya video bi e de abro me koso ne Mr. Thomas Banyane na edwetwe enkomo no Banyane na ekese ye nya wo mu nipa bia no mo dwene se abre ni abenye de ye nante nkokwa atentene abre bia ye nante enko ne ye famla ne ye mla ne ye kotodwe mu ndwa yen no afiri ye nya wonum eno na oba omukasa mu aye Banyane na kasa be mepacho na uri kasa naure mepacho na uri kasa naure international se krum hafo nyina mo ye naure ye nyina ye naure fo mepacho okay muna moka antele Antre say good afternoon Ansuma good morning Anula say good evening so say me teach now we are dem ubomode Anula ye didi nkomo fa eye abosoma wo krom ha no na o ka abosom ba ko pe ho asem agrada ono ha wo hwe agrada no okay ye wabosum bi mo ho a oni mo mudin ni tumi a wo so omukura ne ne omutumi ye oh yeah pacho ofri bosoma me se agrada won adwuma no wo kire se o mu wabusia ba abusia ba ko me ba ye abusia no de eno de enya agrada won adwuma na nso boni pa ho ban etimi ma wo akwa burochire wow oh yes etimi ma wo akwa school se wo wie school na se opa adwuma etimi bo wo na wanya adwuma se opesika ebetimi abo wo na wanya sika enye sika duro kotwa me pacho enye sika duro enye bibia me pacho akokko keke ena enye sika ye be charge wo da bi o fisa oba yen ye ho na ye de ye sabi me nko bi wo saada se me ko ye me wo kumase ana me ye fantini se me kwa akoye bet ni atete ne se wo de 1000 bra na me moa wo na nya sika fa 50 million bra ye nya se na nya sika fa 20 million bra mo ha no nya sa na te pacho se me catch se entesa because mra me fiti ase no se me catch se enye bosuma ye ho advertisement okay se mo pe no anka mo ye ho anka ye pesa anka ye be ye ho advertisement ba we de wa na wo bete na wa aba sonsom no na be bo na wa aba na adentina ade ete se na mo eno anka se metu anka se ye japade me pa cha na ye me pa cha na ye ade mam se mundidi ho na se mo no mo maduane di na nche yeah fisa ye woni ye didi ho ntine ye place ye bepeska ene ye woni a ye ma na aduane di wontena ho nche na bibia mo ye ho ban eno de sa enye ade a ye se ye ndidi ho muna nanom botai ben no mde nti obde sa japade ni ja se enfambo ye ho ban enfambo wonipa anti ye se mo ye de me pacho de de akokọ ba keke no o de akokọ ba keke na wa hye bo se boa me a we ni we na me de ba beda na ase eno an no me pacho eno an no enye se fa 10,000 bra fa 1000 cedis bra fa 200 cedis bra me pacho entesa eno an akokọ na eno an akokọ ni 20 cedis a o de beba no uwi a ye ma wadu no akwadware eno an no eduro ne dware a ye den na eduro ye me pacho aduro na ebo nipa ho ben pa e ma abosomfo srompo oh okay oh yes aduro na yo akwadware keke no ama abeifo esro okay anti as omuna ema wunya sika ema untumi nko school ema wuhuna de te odware sa aduro na
masa susum bone no efri okay me kai say obi agisa aduro no edi akosie ne fie na yesi eyi abeifo epa no omo be pena be ku no me pa atwa ane but ote bosom no nka na oba say bosom no emba no homban one na busiafo homban nti oba ye no odi 20 cedis keke ene de beto ho ena wa hyebo ene akokọ no ye wie no ye de aduro no ma no yesi onfa nko bakonko dware one na busiafo na onfa bakonsie ne fie ho okay ene kure abeifo entimi nwure fie ho no mo ena bakon mpo ehwere no nkwa because opre no ho say chinchina obeko say obekum boy no nti opre no ho say say owuro fie ho ena wa hwere no nkwa nti abusiafo krampo abo boy no be yi say ono mbom no wakom no yamra nkoma na yedi na ngasa de ye kire aboso wo kire ne agrada de no ma mi bisa aboso na wo kire mo nso mo de no ne ono so wotumi ye ye betu anya ibiem afia wo kan so mo doso a mo nso ya da so ya wo na na sole na esole abusuan fufrom me pa twa ane eno ena ebo asase we ho ban waka abusuan miensa ho asem no abusuan agrada wo mu eno sa abusuan no na esa wo na na esole oh okay abusia agrada wo mu no omu anesa wo esa wo na na esole because asase ne yo wo mu de amuna kuru na ankasa ese wo mu sam okay nti ono so ne de yen no ono so adwuma ye de eye no eno so na no eye na mbom nsunsu kakra bi wo mu nsunsu kakra e wo mu ne se me pa twa sa asase ne sei yesi obi akwahye ne ho akonfo atofo wuo me pa twa ono omo na omo ye ho adwuma obi awu a omo ye ho adwuma kwan ben so se obi akosan ne ho awu eno anse ne minima se ye kwa na yakwa akofa amu no ye de ba se ye ntwaye ni ase bibisa ye ho fancy ye musuo wo ho minim musuo no mu ne koyi anase omo ye sa tumi no ena omo de koye sa ade no enye omo ankasa tumi ena omo de ko ye sa abosom no tumi so obi ko hye no ko ha konfo a omo ko gi tumi no efri eyi na na esole no ho na omo de akoye ye si esola esola na ye asase sole kire asase okay nti ni eye fin bia wo asase no so eno ena ebo ho ban na obi esan ne ho a ye betua ka se ye fin eye fin pa me pa cho obi san ne ho a na se yankoyi sambosuo no a nsuo betimi agina saa even kopem se ya yi sambosuo na afri wono nsuo ntokra obeti se nsuo atodambai obeti se nsuo atokumasi obeti se nsuo atonkran obeti se nsuo ato eyi atebubu but hade ebi nto de fiaka ko ndise yekosiesi okay na chese na sole no ne dia a on oya no obo ni pa ho ban even mete say first no wotika mumpo na se ka no ekwahwe forma o friend and sola obetimi abeyi wo afri wono oh yes na first no say emmo bi ewo mbo a omotimi chini paiwe say jata ni mente twento no nte se jatachi nipa bi wi a ana se o timi kon wuram na ahanom eyekusu na nipa ne hanom yes na ye kurakitu a nti se ukọ bujo no se hunters no ukọ na se abo bi bechi wa wi a o timi frɛ na na sule na wa beba wo ho ban prekope na wa ba oh yes prekope no wa ba na wa beba wo ho ban tete no okay but emre bi bae emre bi e bae yes obi akonni obi akwaja na nan we di flan ntoma kakra okay wakwaja na nan agu bebi a ensese akwaja na nan okay nti na obi nso ekwa afom okay obi nso ekwa afom okọ no okohun se ajanan no egu wonom nti ordinance eto ne ti so na nesule obo edin no na prekope ono so baae se menya woden na ordinance gu ni ti ordinance gu na ofre na nesule na said se we hu ajanan no nti aye na tan nti ordinance gu ni ti
na ne sule na prekope oba because wo frɛ na e wo say wo pese obɛbɔ wo ban okay nti ono ofin say asɛm bi na ase na o frɛ no nti oba no me ya wo den ase obi agya na nesi wa fɛre ase obi agya na ono wa hu na wa frɛ no nti no bufu ye okay no say afiri ndare ko nipa frɛ na omba biom oh enti ebedu sabre nyina no yɛmfrɛ no biom gye sɛ mpanifo ekoye ho amane no mo fa ne sɛ yekoye mpanifo ko a na etimi ye ho adwuma mpanifo ko a gye sɛ wo so asɛm bi hia wo na wo de ekɔ ho no a ansa na wa na mo so akodu baabi na sɛ bibi hia wo na wo pa to da bi omma anka pe omma kaje so frɛ Yesu Kristo sa asɛm bi so na masate sɛ ɛyɛ nwanwa pa but me mani ne wo kan nyina yɛ ne a wo bɛto sɛ wo na me bɛto sɛ me nananom ɛka kyerɛ me me pa kyerɛ sɛ wo firi ha no mo ɛkɔ ɛyi kwanaya okay from her to I'm fine say na mo district capital no ansa na wo bɛdu kpansɛk no on sane fa so na dua kɛsie bi ɛwɔ ɛse hɔ no me ba kyerɛ yɛ sɛ na first no wuduru hɔ no na sɛ wo yɛ beifuo sɛ sunsum bi wɔ wo mu a ɛnyɛ sɛ wo yɛ nipa bonini na wo bɛkurum ha ɔbɛbo pa yɛse na ni yɛ baako na hini yɛ baako na moma na ano bibia ne nsa yɛ baako ne nan yɛ baako oh okay yes ɛse otimi bo pa esan adwembɔne a wo de ba kuru no mu ɛna adwembɔne a wo kita wo de free kuru no mu oh yes obebo pa oye kuromba na so adwembɔne de koye obi obebo pa na wo susu se enen so eni so ni ho eni ho biom yes so abobɔ ne ma miensa na se nan bi so a kane no na ɛyɛ adwuma ɛbɔ nipa eni kuro no ho ban ene ni nyinaa ni ho biom wo susu se die enti na ama saa ne ma ni nyinaa atumi apepa firi ho sa papa cho enemre first no na mpanifo ewo tumi ewo omommofra so okay omomma omawo omo pacho ebetimi ahye wo se menye se onye eno ano no ometimi ahye wo se enkwa asori na kane no na asori mpo ni ho na ye nananom som ye nananom som nko a mendemre asori na ba na bebre ebi ni obiom wujidi se asori mu mba na abeyi sa ne me na firi ho me pacho ani adenti eno se me nhwe dan ne wonya adwene asori na ba na bebre mi gidi se ye nana no som eye som asori nso eye esom yes ye nsonso ya wo mi ne se ye nana nom de ne ye bibire mu som ye nana nom de gyaye ene ne ye som ena asori nso ye bukwasibro ni som a ono so de baaye mi gidi se ni nyina aboa wo kwan bi so nenti a adenti na no mom na etumi abepam mu de na che se aso kansa aso no wo tumi bi a ye nananom eni etine bi omo de na ebu kanfa ye de pacho ne enti a meka saa ne se kane no na meka cho se wo kokwanse kana eyi so duane si ho a sonson bi wo ho a wo kita adwembone a obo wo no na broni bi e ba krom ha na mo se ono ebebia asori ono obebia asori oye broni ono na akoye eyi ka se aduane firi ho onye ono na atwa duane afiri ho na mbom kromfo no na akotwa duane afiri ho no mo ba ne broni no aya ne se ono na akose ECG hospital no ECG hospital no sa broni no na se ECG hospital no na sa broni no na aba se obese asori obebi asori e wo krom ha no mo nti oba de bia na okwa na mpanifo no efre no se ne yesi e wo kwan no so ne de bia omuka kire no nti broni no se ohun se abrofo de omu wonimdie so pese ohwe ne ohwe ne oho nti ampanso watete saa kohu ne oho no ono so open ono so ne nyansa kwan bi so abeyi sa ne ade no efri ho no okay nti otam de koy ene me nkasa asori na aba abese no fi se nipa kontakuro bi ene fi asori mu aba betam sa ade no ene odekọ okay
but near me can say na broni wo so oba bibia so so wo bibia asori a near pesa wo tie ase ne say okay ye wo asori ne ye wo nipa obia ne suban ode wo na asori okay ye ba ye nananom soma obia so ne suban a ode wo ye nananom soma ye papa ne bone nim say ye nso ye nananom soma ye bi mo mo so didi bone ankasa eno nso enye me pa cho ne anti ameka sa na say ye nananom adwen no say ne o ma ka kire ye ni say ebia na asori a osom no ntena all the say free honomo ususu say suman no aforibuchi ya no kotam ko ye ana bibia eye adekoro ni hini no tam ko ye ana se bosom na ana nkase no wi adeko ye pa cho ani dia mentumi nkyere fi say ma ye kire say se wo pe bosom na tu na firi ho a wo yi na aforibuchi a so yi na aforibuchi a dia oba wonya ba bia na tena ya obetena ani tena ma mi bi sasa minim say so wo hunim de se ne am ne da bem pa cho de bi ani de minim hu de wonyin se yan yesu ene ye ban ina ama sa atumi ni nyina ene wo mu ni eni ye nchen bi me pa cho me gidi pa etina ma me kasa me ngi ntum sa wo de hya asore ye ne akwan ye fa so kora won ye nkora won yi ati sambom ne mbom enemre asore no agidin esene ye nananom somo no wonyin se yan yesu ban ya nkora yan ye de ni yi okay me mpesa ye de sombo ko ma kristofo se kristofo na ama yan ye de no anase ye nananom som de gyan se yan yesu fisa kristo mo de ba na kristofo no so mo yi e na mpa na kristo som e ko nanim no yan de ye de agro fisa ye kire e bia wo nana gya bibi se ma na aduane ndi wa ma na aduane ndi nti ene bia tumi no wo fie nso oni kwan obefa so wo de bepagya nimu ati sambom ati sapa na mbom a kristo som no se agidin kristo som na agidin ne ha na agidin no ke se ni enti a mekasa ne se enemre me a me ye obosonfo a me wo me fie no me nkola nyina me yeremu nyina se omo ndi mechi omo kwa asori samu nti se me be ye bibi wo fie a me nko ana me ye okay me nteme hye omo okay me nteme hye omo se me na na adi na di we eja me ntemo mra me bo me na me ye me pa cho de bi ene me mom na mama wan kire wo ye ni mu wo kan bibi se ye nananom ne ono be kan na wo se ne ba no otie but endemre die untumi nka ono so betumi atwe ne ho akọ betumi atwe ne ho mre ko an woni to me because o se o be fa mra kwan so se o de be fa mra untumi hye obi se untumi hye obi mpatwa ane untumi hye ne se o mra me so mo de this ni ono na akoma pe e na obeye abusuafo me ne Mr. Thomas Banyane na atwetwen enkomo no ye wo balai uduru pandai ye wo north ye firi Kumase saniam di kan ye duru Atebubu Makango ni etwa nsuo fraw ye ba ye tu yeji ni etwa nsuo fraw ba Makango ye ba Saraga ne ye san be duru pandai yakoka banwole ni omu akwatwetwen enkomo na ya san aba balai ye atumi a ewo kurum ha ne kwan yo mfa so de adwuma enne eni ho biem no eno na me ne opani adwetwen enkomo sabe ya ebenya mu hunumu wo ho no ampe bibia nsu ehunu a ma unhunu kwan abefa so obidutu wanama na me koso akai so ben gift media ko comment section ase na so kire wadwene na ne opese wo ka e de fa dwumadie ho ne adwenkire a wo kire no na so wa kire inyina na wo subscribe na wakosoro ho no wakreke eye bell no na wama bibia sabe ya abrenya be nyina yedi nkomo a wonsa ebe ka bi aha na breba kwan makofia mo jansa ucham obontutuo sabe mpani so ye be na anye ya atetukwa etufo minia ye Thomas Banyane enamne no adwetwen nkomo eja memo akwa medase meso medase nyame adom abre pem ye be san ba wona ase medase pa wo bibia be ka kira hwefo bra ne me wo ekire ahwefo ne se omo nkosora ensom abosom ye nananom asom no ma omo nyae because ya adwuma enemre edaso tumi no edaso ewo ho nti ma omo nyae abusuafo me das mama muso